Sweetie. Mommy. No, why? Mina no so kujum. Sir. Now where there? Patron. Now why? Me call youth service. One of the boss me by why? Come in the bedroom come obi. See I'm watching her. My bahawate. Bye bye. Tete no first no. Say wo se panimu bi soade no oba. Wo dimnika wo begye niema na soa. Na de akogye ne fie. Wo wia wasa achia no se de obesi ayam nipa no kura no. Wo wia wo se onyankopon nhira wo. Nyame nhira no na eye wo kese. Na eye wo kese. Mesra mo. Ana de di betwa to kura ne se de aduro mo ayadu. E ma no mo adu mo ma mu an sa. Mo mpakuai e mo aye yedu. Ti mo nso mo nso ye. Mo nso mo nso ye e ma no so. Mama ne mma bia nkwagyina baabi nso mamo enye nyame mpesa nyame mpebone wo hwe ne se wo ti atenka bi saa no a di agro ko wadafo ne ko boboro muni agro papa enye se bedi agro bia mfaso ni so oso hima mutini ye bre yo anajo so dia no ma chimpai ba me mani abedi a ye boy nyina agya ne ba se ye ibenya baabi agya enti na yani abedi eti mesra mo obi ahwe ne ho so yie mu nyine wo ye denden kura no a wo beduru ho enti mo hwe mo so yie hallelujah amen hallelujah amen e de som no akwawieye ye be fra brother kumi ama na be hira so ama ye mo pejawo wo do fo ye ko power kasa e wo jali ko braso gogo tenyame ndede ye bompa ye se unyame mo samje ye wetuma de be to me body de nyame press amen so body bi nyame brekeyo amen ba ye wedo shiki nyakopowa ukasa o jali kobrasoro the money spirit of the people of the town the country in the name of Jesus amen if you grow demo promise amen you grow demo promise amen ba ye wedo shiki wo mse brofo ne ba o nyame ye Petit, come. Oh, come for some toffee. Oh, come. Petit. Musa Kyeiwaa na car we di unya ne he. O se o krum sese o krumu. O ya so ne. En na so fo no. Modern mu a wo bonti no ma to car wanwa so se di ama no. Na mse be hwe akyede o de bre me. Eso kwabrane ontimi baaji ma kase bi o de beto so ho. Na niema ewo mu America emilo ensedi enkonem bifu ensi chire ekroneba na ade masram bra didada ma mesoma we fa na koe papa menye bi we no menu onti na me chin pebi wo ya yakora abon hwe ni hwe yi be kwa koto no hwe ni nimbia o de ko na kra na afena oba sesa mami menye bi we no menu onti na me se me ko chin apebi aba enti wanya bi menye bi enti na me konkwa na edibedidi mami we no abna eno abna no abna eno abna no na mfutu kwa no so ba oduna na kokro kese ai look at the bag why din no frame impuna mi hunu nti madam fo no o asori dem no ka chem se eye no abna na o fro dem no ka chere obisa me se me hote sen na so hu ye no waye kama na waye basa ine Kyeiwaa dia ye do bi ye no dia ye o dia ye no bujano ko hwa nti bu se wa Ago
Pacho, me abna. Abro. Sorry. But the family so about the cell phone now, me Jimmy drop a deal with me Janjay. Now me go Bob Brandy be an so for my bamusanya me want it. Let me never be called. Me. Missy Kyeiwaa massacre Unyame mudo ashomima Nansu ati ma free Kyeiwaa panu Aba mama me ni bebe timbo na menye bebe ada Sina only Kyeiwaa ti Da yi me ni menye na egu amote Asem be si ye Sofo na go ba se me many to for manager say pray and by ye na ekofo nti agoba ni se ye friend ne ne kasai Sofo de di kan de to so me ne press so Kyeiwaa yi me ni menye na egu amote so nti me ntra for ni bubi me dwe ngum ni fa so me ni da so nyina asa me ni baby amako ba mo jama saba waje na mo Francis Abra o ye boni bia Kyeiwaa echi a udi ko he no Kyeiwaa sori no nkoso nti na udi na echi na sanko yeye na wasan aba se enye den na se na wa wuni no me obakofo me to me kan se me jewo ana sanko wati ase o kira nkwa asori panimfo ehia ti me beto o mani na se na besi bia no ya hwe se na be why so for na me dan na wa sori fie nche one baby na o da o asori fie ho ase ya di ama teacher mante o kai teacher bia na oba kuro mu hanche papa bia na mum enye hu am say ye ba dwendwen ho ahwe se na be why na inti oni ama o bagi o disi mini baby am de ko Suffer. Praise the Lord. Hallelujah. O ba me nchen ha. Suffer me ba nchen kakra. Twen kakra. Ene pacho fa bag no kusi asori fi ho. Ai. Na pe baby wo ho na tena na echiri ichia e betwe ni ai be. Why? Ini asida. Suffer me ko kakra. Yo. Nana, trans. Uba kwala. Suffer. Na afno ono sidie. Abrasi Kyeiwaa apamo. Nti o sign abekan ho. Suffer, we dem pacha we ni die mu. Na o kasa asam no. Asam man na wonya ka kire no. Oh, me malunte ase se o kira. Say ye leaders meeting penifo aso penifo echia. Ti me beto obi anim na adwendwen ho ahwe. Suffer, me pesa me ka kire wo se. Wiase mu twene nanim wo ho ye money nchen bu. Ekasa se wo ka kire plain say aso no ye ngi no wom. Oh. Na boni be no wa he. Hwe, Suffer, Kyeiwaa na asoma no. Oni Kyeiwaa ye propaganda. Na wasoma ne se ombra na akranka na aka wa yaso mu no omefa wo monko nti na osoma no me na me ka kire wo La mesati nyame adwuma na ye nu ese ye pra akra egu asoro mu na se biko na wo mo san aba wo pamo wo mo oh wo nyame epedom Suffer me pa chawo nyesa me pamo wo mo na abena no ya hyeda ne yasoma no so mbra no mafa akra ne nkan nko so no na me da mensa me ta se yi de abena
ya gine wa asori mu a enye ye oba pa Kyeiwaa ko bu okura no butu won na hwade me yeah ngo bi eso ko bu eso ah eh você me eso mesi gbero na hwe hey mama ada no Kyeiwaa abofra na ine ban iti kwa body. We are me body. Mr. Meshamangaza. Meshamo. Say me Mr. Dai kwa mesi ama min hai. Mrs. Sidaya mamu. Mommy unko. Hey, Eja. Eja. Adu. Eja. Dinya. Enna nwumre obe no num nifa. Eja, wade di ma bedu fie. Wa kwache dodo. Enye me na me pese me che. Me hwe suni no awohwe maduma no so no. Tutun bi ba Kyeiwaa me nentem. Misi abotra maka wi afi na awrade di ma bedu fie ho. We ye de me aside we bedu asomdwe mu. Yo. Ne we misi ma ya adwen se nka me kwa wo yire ho. Wo be na wo yire ofi. Awo me nim yelu nya no okodwom tim ko ja no kwa akora mpo ansa na me si mo me na mo awachia me. But boko de. Oh boko. Ujidi. Oh ade. Mfumsu bia ni. Ti se me hia wo ha na wo se wo yire ni ho de a. Ene me de nkra ne beja. Oh faja me. Ene se sofo pani peso oya ade bia mi de mensa mani nje ho. Oh no ye sofo pani a ono ifin be na wono. Nda me ko sofo ma kwato abna. Osi wenu no ho. Esanye yitu asaba. Janto abra sofo. Na sofo se sai. Oh de mensa abna se wenu no ho. We Kyeiwaa pam ne ntopa se osan be ya so nim si me de mensa meti ase yi de abna ya gina asori mu a enye yi. Me kan na sofo mpese ote ase ma me. Nya kasa me ko. Nya me ko no ma makoko ka de me patre na ebia na wo boa makoko tie sampa. Oh na me kura twetwa ntrachro. Se na me muti. Mati. Ade. Because that's a lucra. Better me can you. Swati. But that's a pa. Better me kawa yo. Ah. So for pa. Kyeiwaa. Aye. Missy Kyeiwaa. Aye. Missy Kyeiwaa. Aye. Kyeiwaa masakra onyame mudo ashemema nanso ati ma refree. Aye. So pen ko ajemo ho. Fia na se me ni say. Ago so pani. Ha. Ampacho mia. Ani o eja. So mabo. Eja. Ei, so fu. Sisi ale ya we nura da mu aga be si samu. Supo kakra. Ye. Ampacho. Yo. Agunya ha. Yusu. Oh, tas.
say the German. Hey! So, Yamidi. Kese na yɛ si. Oh, yɛ de nyamia si. Awurade so ayi bi. Ele wa ko cheyi. Nana nyamia tisima nkwa kenye. Kene ma sɛ wɔ ni tua sɛ ayi wɔ de sɛ nsafi. Wɔ sɛ kwadwo krum. Enche bia na sɛ border so anu anisa. Me koya. Me nipa no ɔyɛ me hwɛ suni na ɔhwɛ me kokoo no so no. Yɛsi wate kokoo no power bɛ sɛ duonu ni akyire. Ɛna watɔn fiscal poto me wai. O me kokoo no so ɛne ayi Abidjan srodo. Ɔno ɔkɔtɔn kokoo no. Eti me koya papa ameti ye pɛnum sia. Ɛne agye kum. Sɛ me na kora no mewu. Me ntwe me ho na aba be diska no le tena se atwe no. Afa ya koyi beba o ma. Ɔno sɛ hu sɛ me sum wɔ me wo ma ya me nkɔ. Na me charge na de yem sɛ me kɔ. No buy. Bema one man kwese kokoo no tra border na pa koto no do ha akwa ne hye we am say asa be kire mo hu se sisie bae sisie wo bae no na danta what ase man so na me de ma on sisie from say zandam for on apostle zandam e apostle for so fa ntu efiedu straight urade se tietu ahunto kru o twirim am se be koye so ache an ma so chere so ya na oje bo wo be so to me krani e be na nyumra na ja me bae dear me bae ta se ya me ba na mbe yi me ho adi kire mo na musumu se maba ampa na kire so e kire boko e de nyame asa na samba kwa me wodo wan so ametiye yesi na de Kyeiwaa ate asore asore sofo me si ya okromu ha Kyeiwaa se wasakra no so wasakra obedom ya sorry ya dia fine me hu ba bia adwene ni fi o se o sisi o tin ho o ti aso o tin asore me na asore dey for the beko o si asore ma ye asore ma fano edi na chiko se wa bay for ana asore ma na bay fo bi wom ene wo kwa wo pia wo ne ko ede wo ne ko ye na yesi abran so ko bi so ka wono ni Kyeiwaa ko ye amati yesi abran sa aba ene kure I say adope ya sewo e den na wo te so fu pa na se me ri dia kwato nyina won so wasore mu wo company free ho enti bibia ni o masote be wo akra me nyo nwanwa abra aba se Kyeiwaa pam ti o san abekan o di neni su mo bo no ba na mo so mo ende na meka se obakofo me manu ti ase o kirankwa asori mpanifo ehia ti beto obi anim na adwendwen ho ahwe na bia be kire na adwen de jenje bia se obi a kire na adwen ho so ko adwen ye odan nyame adwuma na ye ja ye hia akra e wa asori no ndi se asem bi asi ebinum ate omo ho ma wo asan aba omo san aba baako a ye den ye beje no awo so wo akom de bo adwen mu de ka beje no mati mo ne mo nya de amati ase nya kre nyina so na wo de ko wo de yira wo ne ba ye je won eja bible hefa enna ye say ye wasafu mu no obi ete no no san ba ma yenje no bible hefa na kire aso aka kire me apam dada mu nsam na wo ka kire me no na pam fufuro mu nsam de wo sesa wo nsa ba kun atu hwinti de atwa na totwene eja enumom apam dada mu fufuro no say obi bo asumu gane hama no sambo no we wasum no ayi say you are the same timedua nti na ebo ma so for so adwene no dia meso no nya adwene isa say subaboni a wodi ba sorry mu enye de opebia na wo ye de opebia na me say ade be se bi de ko to mpanifo anim di eno no ye de ampebia no me sorry wo jaja na waja sorry aboso na dia some pass also begin dia ene wan hwe enche obekọ transfer mi ma be di obekọ eja na David ya ubale wo kra wo so se me so bra ba kenya mi jenya mi ani utro so hwesoro na me so se o na me so se sorry ni atutu hwe no na kase na papa hu me metu sie mu ni atusu mu ni ye de so na kase yunso ye de na ba sa utowa ye ko fuom na ko yin krante ne de abro ne atwa board ye shada ye gina board ye special me boa
me bo aka nukre banchi e se da edua wo de special na mo ahoto no na odigi jiri pezi so je won wo digi abaifo so fu jai wo de twen na eja asemo a wo ke me tese a wo ti ase tese me kenya sasem me bo a kasa chere me ahwe yi ho tie eja wo de me kasa ahwe yi me ba me di do atem ochina bra inhiremu no why na ndwendwe ho hwe why wo de jade o kan kan na wo di agro Kristo ni na so hwetun na so fremu fia wara do be manadide erade mane da so nyina ansa ameriase abom na so rado de ompom erade sa so ni fo bom na maka se mi firi eva na menko erade mane da so nyina ansa ma ti se job erade mane da so ansa Nezarado na beje job fi anwiem na de nisi obutanso nti erade che me wante mani da so nyina asa wa brabo erade na vedi ade ei mitima ni je bengo ni di ferade obi amma mi ni buafo erade kasa esa na de fie dia na de Israel for nante ya omunan ampe mubu na unya mo shenu unya ma Israel for wo so unya me na ba mo nsabe mo na wo so nya me a unchi Israel for free Egypt for seven unya me ne kasa mi da wan se won ya wa ye wo mabrabo won pepe so ade mi abedi si Yesu fro so Kristo ni de so hwe ne beba na so unya mo be gina free ni nyina interwadi kasa mabrabo na wiasefo nyina wo se wonya me na don saka me jemi sa ne wa do ye tie wo do ba Yesu Kristo tim amen hey rada ina mego hey jana me betra Pastor ide mi ntiase abena ni Kyeiwaa ene ye nkrofo no bi na ekoe na sabena ba e bia Kyeiwaa be san ba nkrofo no koe no so be san ba na enye esika because enye collection no oh me hu sase na sorry mbema mom nyina madane mba oh mo ya mba praise him hallelujah Pastor Shadrach ukura na wusem wo ye mo say de ukasa wunim se busunu na obra sorry hanu abla ono na ofabra abla na okofa Kyeiwaa na ofa no bra sese asori no pie into two na asemu we na mamenu wokan sese abla oba obesanko obefa ni pa bebre ofako wususu me hu se wususu beko wususu be di na chi ni adentina yesa sese adentina adentina abna asem na ye ka say abna no ye be ginu awawo amen pastor onyemi wa kye wotumi nyame sha na mom ye gidi say asori pani ye be ginu say asori ba okay na asori fie ho dan na ye de ma no ho no munim say ye de ama teacher mante ye be atunu ho teacher mante ye ginu na ono ahwehwe ba bi obeda tetia eno anu ene esu dam ye ebe ya ma be betra wo chen o meta man chen me chen no wadam mi no ma ne betra wadam mi no nta mi si me dan aso da kra nya mi nem si akwa me se me ma ne mbem na me dia me ma ne betra no fa be ye ma ye me oni ado na ye Shadrach wona wuni ye me pastor Shadrach me se me for pastor Shadrach wo mre me se wona wuni yire fa abra kwatu ofie na wo ano na mo ntia so no bo mi sorry me mfa no kwakwa sofo mi fi de anye kadia kra nche so we ni de me hye no Kristo ni pastor ye ntwa so mo hwa na ye anti nyame esu nyame bo ba ko na fa ko bonu tietia oh erade ya da wase papa ya da wase se hyemu a be ye yi wama na akoso na mo wunim se abra na oba asori mu no ye nyina na ye nige ho
iti papa mesrew Bible say yehwehwe ne yebehu yembom na obebue yen yembisa papa wo say yembisa na wo de bema yen iti papa mi gina sa asem yi so edi ebisa wo wudin mu sa papa Yesu anadwo ye kwada yi wo hu edi kire sa asofo meni omutie no mu hu se beye na Kyeiwaa de ama abra na odi ba besesa omo aka ne de akọ yi hu edi kire wo no ma adwe sesa na mo mo ngi abra wa sori mu wo Yesu ni mu nti amen amen ana ubodua da ubompai eso na miye Yo, Ami. Hey, not to say. Yes, I do more. No more to say. Ah, Apomo. Nyamiado. I'm sorry. Yes, I do. na here. Na we no buy. We buy nche bia. Na wa ba sa obetena sia na sa obesra ye. Wo de opasem. Oh. Abra buaro. Men ko metena. Na we fiko kesem. Esa betena ye krem. Jama me na wa ye na ade ni biom. Beye den. Eye nsem bebere. Achire. Emo wa ye okama wa pa matade kama show. Na me ne ye da nase. Nyame o. Beye den. Oh, na tiri sesia. Say me ti asori fie o. Asori fie. Ni ahin asori dem ho ankasa. Me bia ya asori ho. Wo da ho. Me ho na me da. Ti crusade na ade ni nyina. Ekoso bibia ekoso fefe. Sa. Eh, ade de nyame ja. Yo, so me nyame ko. Kuso kuse. Me na de se de bia me ka se ni suban. Wo de wo. Wo enye ko pass bia me. Na no no be fie ho na me ka che se me na ni ho no. Wo hu ni oye. Ena etira oye sana. Ene ne. O de awo no no wa ba. Hwe no wanko na mani. Me ko ka che me na no mo fie. Nema keka ko sesia no ade ne ya agensam na ya mesusu no na me ntiase na etwa to krai na asemada ase meni da hobisa nti ade no ye me dae ye mi ade se ha bebi ekosie mere no ye ne nice ankasa igina demo na se demo na ye musie ho na mentiasie Ajimai asem we di ehu na enwanwa so pa ifise mia mehwe empaibo ne akonkyere wa famu pa wo yire saman esen di wachi na bibi wom pa nye se wo hunu ame nso pa utu se opeso ka bibi chem so mentiasie nana ebesa me nko anam hye ho eni wo hunu amane Ajimai enano mba hasi no na wo ke bibi kire me se wo nua ba se kamo famfa baabi Linda na wo si debi na we su de Bible wakasi su we wasi su dua wasi yemfa Caesar de Caesar na Yakobon de so no yemfa ma no etimi susu se de wo nua ba kae no e wo se wo dwene ho na wo fa ni Abo. Ante mami o, nyata. Yo.
Ata. Na dan na me wen. Nye me na me ni o. Nye se me ko kromo, me ba mbete se akola ne ko abonte wa ma sweeti ama. Se, me kranse me ko kromo aba. Be apem ne. Asondra me be fia o, me be fia na pa no. Mo kram so okwa sorry. E no ma ye. Sa, pon mo kranse okwa sorry. So okwa sorry. This atem do ma pon. Esa ka ko. Sabre di o ma pon bi ani aso dem ho. Ana wodi na nkofo ebi echi akwada ho na wonni efie ntinu. Ata, me na ne de. Ata, wonna ba bi ma de nchine da. Wonye bi nchira mi da wiase a. Hwe ebia na wo pie no na wonya adanfo wonya no ho kakra bi akwada ba bi o. Eti me yakọ na adanfo ya ho ai. Na adanfo no me nim no. Anapa bi ya wo betwuma kwa asora me de ne mo anu mo fa. No nim fie ho. Me nim fie ho. Ene ya nkwa wa me nkwa na mo ko fa kani abra. Ye na nkwa la abra. Ona na ni ho no se wonya ho kakra de adan no ho. Nkwa le van. Ya fa hase ma me nkura ma wo. Hwe na botaro hu be hu no. On yira. Ekrom ya on yan. Ompie da. Ebi kwesi da. Ompie da. On. Mama Joy. Yana. Ante Majo. Yana. Na wo hwe me den to won kai me baby a. Pacho da bi. Hey, won kai anti ato te wo dan achi a, wo tu banche bra no de twigare. Won kai no. Anti ata. Fa na maka. Se se o ye kese o me ni so ntimi. Sawa ho. Na ho ye de. Me ho ye. Ya ba hanya bone, madam fui, mame, be ebi nkwa. Yo mawura. Anya bone so ye bone ara. Me nana, e friend city. Ese na danfo pa no baba we. Enra mi ti kwan me ko ba we ni fie. Bepe mo ne ya mi gina ma chia mi hu no. Nti ata ba me ho nkomodidie ma no se wonim ba bia mote. Me se ni o me ma kire me me se bia me nana na wa ha. Yo. Tie ba ya na ese. Me ba ya no. Na no ho mfa no. Enti wantimi akokwa practice. Enti de ma me mfre no. Na me musa no. Bisa no. Mame. Bra. Mami. Na adanfo siti na hu ni ne. Dabi o, mami sa me kwa nra fiti nra me yare ntimi anko baby. Enti no aso ama. Wo hu ni ye. Ata. Me se hwenya mi ye. No wa hi. Oh. Edi ani mi hu. Ase nya boto owu ye. That's why. Mami ko akuma tu ye. Owu ye o de ye nko. Owu ye. Me se owu ye. Mami ko akuma tu ye. Na wo ye kwa ya. Me da me pesa o. Mami ko akuma tu ye mo. Suo. De bia pie to me catch us a blantem so adafra ko shema ho mada. Kan na ko fa chance we jado blem. Edo. Yes, I'm missing me heading. De papa. Na him anti de wo kire me difference. Hey, susuka wo. Na mga so ntimi nta ke so wetin me apanta. Ode wo ni bibi. Ewi asimpanifo se wo fa abokoko onyongo a okotokware enkasro da. No kure. Ebi se mba fian. Mo se me ho to me. Mani ji papa. Na sabre abna. Na mi admo apake ni amakoyi. Nka beka me kwafo adwuma me na fide. Yenya na ware preko na obi emu se fide my open po. No ntia na te me fra we. Hey. Amo mo akasa. Na ba ne sa. Asori fo no enyo mo na. Fi se ti ame no te hei. O mu nyina anim se makola ne wo. Oba mpaibo. E na wo de som me. O mu nim se bibi sa. Fi se me ti o mu so hwa me so. E na o mo de bo mo bra. Eni ebe hu no na afa de. Odo me ba. Wi ase Bible se onipa oyi enye de manfo beka de wanka sanka ho eto e na bo to didi odidi ko be na so mudun enti asofo mpanifo no buga so dem o mo ware ago ote ora I'm so much. Yeah, mama. Ramba jo much. Ade mama konwan. Oh. Akonwan po de hu hia man. Se na so fo mama se mona. Yo. Mam so fun pa cho anya bone. Mi tu kwa na nanza. Me ba me ne me na ba we bi nati. Oni ho. Ma chia hwehwe na mi hu ba bia wafa. Nti mo wan madam fi ba me nchen. Chiasin komodi de na ma ne bo mu ano so. Me koye no kro ba ho beto sakwara no. Otototo apun ma ne bisa ne se wo koye. Oso wo ko ma mi Kyeiwaa sori. Wo kan brofu bi mi de mi hu kambu.
am sit sadia o me jame me hwese bia ja oba ya nani aka se so ade kro na oba ya no nwie ya nti ne bai na ye friend say a je friend sweetie dear min kai no na be fie pa cho wo be se fie du na ye ko du no kura ne doso na kura ba ha doso wo ye nya chiro ye cheche wo mo ba bro mu wia to sam obia ko ti na ni nya ne so na kura bia so ma ha kasi ti so ngo na bonti ya mari hawo na mama nkola no akohwehwe no be bia nkola na me ba ko bia me kwa kochi e man na hawo kra so wanyini wo mo hunu a obedi wo mani mo ma ba ho bebe fi eti e man na hawo we no wan tuto wie mu abai o ja menye de me nsani fa no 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 bo am bibia mu ti na me pa chew ka me mpa bom me bo an why so mo huna se be ma bi no adi na chiko so no na mfofo o mo mo de amfa ne mo de ha kra no mo de be ba se so mi fie so amesrew why yes abro yo oh koda that's as wa fufu de di kodidi ampa mu cho yo ko ma ba cho yo ye abre wa ne yam hihye no wa no so nkula ba na aguro Ago. Amen. Siya be ya din siya na bedun. Na be sa kokura. Disa oni chewa asam be bia kodun. Odi betu ya nganim. Nana. Nas be say. O jam fema, mpa asem ntumani. Yo, mpeni fo de no kwa mi santo. Osamba ye. Sesia nana akokwa aya ma chewa apano abra efini nchen. Nia atusunsu biom. Wadada chewa mesesia chewa se. Apreso so ba ware no. Chewa pese odi akokwa akọ onu chewa mi fie no odi ko chia na busiafo. Na so wia wasan ede chewa nso aba abetia akokwa busiafo. Na akokwa no busia che odi chewa ebetia ani ya ya wa hai eke haya no na ya kokwa so the number eba be dase ije cheme ka ko seja ni akene show ya chaya nganu Eh, abayiwa ya ye ne no kwa sora. Ye friend sweetie. Akwala yi ni yira wa yira ye menti ase. Madwunu wa. Menti ase ti momi ampa ye. Ensro babunu Mary Yesu maame. No won kire ka sa akwala na wumpa. Won kire ye baabi a akwala na mu da ne enkofa no. Na madwunu ho menti ase. Me say me gidi say ase na say me bompa ya ene na mani ani ha ya. Kumi asam na wo kan say. Me say na say me so me bompa ya me hunu so o. Mayi na wotwu mu ade esi hwa ye drafasen. Me hunu hwe. Anso first no na me bompa ya me hu sankyere ne. Ya. Mimi die mpo die me kan yo. Ana abra ya wo ko ye nti. Ene bibia ya basasa na.
ana se osofo maami a onka ye ho nie mo pa ye ntini enie mantimi ko ye oh na se osofo maami do ni ye jampa ibo ache nso se ne ye bompa ya ye hunu so ne senkyere ne no so no so oguso ye ye ko ya asema pastor de betu yenim ne se abra Kyeiwaa apam no nti ono abra no epese osan ba ya sori ni na wo pastor we gira wa kase ai wo baje no na se ye ndira se pastor ne we fira so e we tu sa abra le kofa Kyeiwaa ba sori mu ema Kyeiwaa okwa abra de eche mampanifo kakra ya wa so mu na esa so ko ye wo so obaje no me chese me na chese na me wo Now, yes, what I saw them. Obi so asem. What the ha? Ya to me ni baby. Ya to the baby da. We Kyeiwaa no ko we tun say abro say ma. Hey. I hotel. I we busu fie. When the two, Kyeiwaa two. Kyeiwaa two. Ye hu price no. Ye nya two. Say what da show them ha. Eh, sentina, ya say your bomb pay Awurade ntia you free. What the ha? When the Kyeiwaa na ya ba ko wa hye da abeda ha. Ye du anadwo a wa be ka wo ho. Na mutu na mo brebre ye no ma se. Me kwa akodi mi sika. Na me ba masanya behwe. Na me ba na wudemu a. So what na waka kire wo no. Ono ose obeba nadwo. Na me de meba wie kete fi se gina mo ni ho a ana nkura ebo ball na omo sa dance awu fie maba meba wie kete na se me ba na me beto wa wo abena ya wo gina ho ya na me da me kire oboso me ko ayedua ma bro so yo be ma te se me a eya abredem ho na beda me hwe no he enoa abra enoa bucket you nyan we Ya sorry bucket. Ya sorry bucket. Ya sorry bucket. Hey. We you was them ha. Aha ye dom. Who can say asor collect the to bucket no. And how fi say asor for ne toy. Me de me bag ska na me de to bucket. Na me to ma asor for. Me catch on what was say free na ko. E for so nka bucket ni. What? What I say me catch no. Blessing you. Aso. Iti nkrantie omutumi edo abruti se de ye de nkrante pa na asi abrufuo mu edo no sa no. Na kwa kuna oni. Me dwen wa menti ase. Sa ma wo no. Sa wo ku afuom. Na so mo akọwe wo bura. Wa hwe ya bakasa oni para senia nkasa na akotwa buro no. Wa munyo o. Hwe aso na wani. Aya, aso. Wai, Kyeiwaa. What's what? What's it? Kyeiwaa. Hey! Nini aba? Ajua. Atu. Hey! We don't want to show. Now what is that? Ye ho ye. Bra na wo de mpa kwantuo. Efri titi gina wuntu kwai.
Na me tu kwa na ho ahwefie. Me de bia me de me to kra wo me ba mpai bo me ho no. Me kira mo se tese bra na ka unya mpai ewu so. Besra me. Aka me sisi ntre kakra. Tese ha de what na ma na kokwa wo. Na me kwa na hwan ahwefie mama. Mo French ro na ho ye. La adaya ba na wo ni. Ame koma nsu. Aya nsu de aya. Body. I mean so bad. So bad. Hey. Okwa unsu abanu. Ono ntampe fo munsu. Hey. Bra. Ngo fu de okan ya no mo de ba. Omo hwe oyi o. Eri abrochire su. Eri abrochire su. Na ha de boko. Wo da afiri kwa na mo. Wa no fi awi. Na wo mo aka wai. Me nana nom. Oh, wo mo ko afiri, mo ko peja kakra be fi. Oh. De nyame asesema betum fefefe. Ana na wanya ho. Hey, Basi, ukwain. Won be ya wasekanda. Ntemi mu jabe mu. Beye bi aye beye. Oni sisan bi obesisa. Ena me. Wonya me na no. Efi so ye beifuo. Na me jawu mu se wonya me na na. Ekosisa mewu. Mu masen. Ose matontuma foforo. Matontuma foforo. Ama ye yi Mr. Papa bi. I had not take a cra. Sutuma bi ayantuma beifo. No, Jewa. Ovi. Eya mesre. Bra, meko. Adai, tesi ai. Ai. Oh. Me mafia ha bio. Hey, ya bi me. Se me hu se hwa Yesu. Oba ye no ba ne die mu so ne die anyi na ani. Wakọ ba bi tu kwai, no kwai yansan kire ne. Ni kramfo agi ne die no. Na akaichi. Na drusi e bebo na so niem. Nte me kọ. Maya ma ade se nkafi aba me ba ne e bedi nkoma mo atwa blog ne ade. Na ko asifie ni me hu se me sifie kura na de nipa me nya nipa mo matenem. Metrem. Te hu hia se me sifie. Metrem. Body. Adwo. Oh, adwo. Kyeiwaa. Aye. Missy Kyeiwaa. Aye. Kyeiwaa massacre. Onyame mudo ashemema. Nansu ati ma free. I am Missy Kyeiwaa massacre. Onyame mudo ashemema. Antema woni bibi. Ma dwene ma bi hu pa se. Me pese suiti no. Ye kwa hwe no. Mpese ye fa baabi. Baabi. Ho. Ene be bre aba. Ene ye gusro baabi. Ye hwe nsuom. Enti mpese wo me ye kọ. Eti ye kwa. Ya be kire se wawu mpa baabi kwa nam so de wi ye no. Ya be kire. Ye kwa en kwes ka se mbebre. Misuo ma chiri mani nyina me disi. Hwe ede ntina me fa wadanfo. Wonya madanfo mpo ye menua. Eti se skasam bia ba. Maboa o. Ame ye tua wate. Ate. Nina na ni di meko. Kyeiwaa. Anokware. Ekwa kurade bia ye mani anyo. Dey na mai.
adan na sen ka wo twen na to bo ase obusuafo checha asem nyina nsa na obaso de hoja wo wo de wa no beto me ni mabusuafo nsem woni ma se mkoro woni ma se ah to was we no se ka to bo ase na wo checha bibia mu onso ye sa won de me fa Manchester na me ba waro dia warrant na je say me nya potre na me ntwe na so nya ba adwaye pa adware mu a wanya ba asetena pa wanya ba bia tena nti wo beka oboso asem de akire me be kan sem fo akire me mi Kyeiwaa ha wana wona da gota mo wo ye gota mo boy wo da gota mo wa bodu sem watum na me ma wuska sa sobe ena ni wo yia ma wo ya fefefe nti wo beka kan sem fo de akire mi Kyeiwaa ko bodamo hu ko frefa awurade na kopo mmobo ade akura na yia mi awo me do betena fia me do be simi so ami hu fa so bia wa wo so Kyeiwaa ma no gaza wani so bi wo hu fama gama Kyeiwaa na to boe podam papa we nyi bufu ya gram no kana we sa udi bufu je bag ya kase hwe ade pe chiwa no pa no nsia tese bra no wa fa woni ma woyi woni ma nyina efi akọ na ba chire be abeda Kyeiwaa we di agro ni di Kyeiwaa o na agro ka kan di so afi abufu ha